Kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi, turodoo, menni torɔ. Onyame boa me. Mami sɛ asɛm bɛn na aba? Mami mpakyɛw, mehyia sɔfo bi. Hey! Na mekɔ asɔre wɔ hɔ, ɛyɛ mpaebɔ na na yɛkɔ one man church no bi a. Nti council. Nti council no mu hɔ na ɔyɛ sɛ wɔn kronkron sɛ ɔne Ɔni yere. Eti council ni mu na ɔso ɔpɛ ɔbɛwaa wo. Sɛ no po deɛ nka nyɛ bɔne sɔfo deɛ so wahu ɔbaa no ɔso ɔbɛwa no asɛm bia na ɔno so ɔyɛ nipa. Mo tete hɔ sɛ sɛn te wo ne ne twe mpena. Ei asɔfoɔ bi nso awura sim. Sɛ yɛ sɛ deɛ yɛyɛ ano obi awura sim. Kasɛ. Ma na ɛtwe mpana nti ɛtwe mpana na baabi a ɔte ne tam so yɛ na ɔyɛ saa deɛ a ɔntena hɔ bio nti adɔmfa ne nneɛma mmra me dɛm hɔ na ɔde nneɛma no ba. Wɔsɔfo no nsesa ne nneɛma mmra wo dɛm. Sɔre tena akonnwa mu abaa. Kyɛ sɛ wode wɔmɛpie asɛm a ɛyɛ mmerɛ so da. Ɛyɛ a na ɛyɛ me nwanwa koraa. Ɔsɔfo atumi awura sim kinkire twe mpena ɔsɔfo panin kɔ Salome. Sɛ ɔba me na afei na Pasɛm to w'anim. Wo nso wote ase wowɔ mfie sɛn? Sɛ ɔte wei. Ee ɛne ɔho susa asrɛ wade sɛ la ɛna wote aseɛ. Eti mo twe mpena na ɛdeɛ ne sii. Ma mpakyɛ na ɔsesa nneɛma baa me dɛm hɔ. Ah. Ɔbɛtena hɔ no ɔne me da paa na papa nso mu ɔhye kama. Ɔne wo da paa. Ae, ɔdi me tafiri mu nyinaa. Papa yi a woka n'asɛm yi. Ah, sɔfo a meka n'asɛm yi. Ei, ei, na Abraham padeɛ aduro no. Wɔn nyinaa hu plan. Wɔn afa plan no bi. Kasɛ. Mampa kyerɛ nti wɔn na asɛ ɛɛ ne ne n'afofo no bi na wɔn yɛ sɔfo na wɔn wɔ akra na de to program so. Na ofi mi nkyɛn ɔkɔ ba. Odi baabi kí na wasa ba mi nkyɛn saa. Nti ɔkɔ yɛn na mefrɛ na wɔn fa. Mefrɛ na wɔn fa. Nti bɛyɛ 3 days ni ɔma me recording sɛ wɔn kronkron sɛ hwɛ no wanwale me nti no. Na asi. Ɔde asi mi sɛ ɔbu mi kwasi. Ɛwɔ kɔ abɛɛ so. Na mo deɛ mo deɛ mo yɛ ano wabu kwasi wabu kwasi ano. Wode ɔno woda wodeɛ deɛ anyɛ ɔde. Na ayɛ virgin. Na woyɛ virgin. Wɔwura puu. Woyɛ maame panimu a woso wɔ tete yɛ so ɛsɛn. Wase wo pɛ ɛna ɔne watena. Ɛna ɔso akyɛke wo bio. Eti saa no, ɛde ade a. Ɔsɛ wɔn kronkron sɛ ɔno ɔnware me afei deɛ wɔn kronkron ne nsɛ hwɛ na wanware me nti ɛsɛ sɛ sɔfo ne twa ntoro. Eti deɛ nti wanyɛ ɔdɛ yi. Nti mpɛ 90 million menyɛ no kɛse. Wɔn ma 90 gyama wo biribi ayera wopɛ 90 million akɔtɔ. Nyama wode anom abɔ dam. Wo no ɔte ne baabi no wɔfa so wɔkyekyere wo. Ɛna ɔne wo kɔdae. Wɔse wopɛ wampere. Wantɔ aduane a mo ani da. Mesum na aduane ma ne di yɛ. Wantɔ aduane ama. Mebɔ ne nkwa bɛgye ne si ma ne di. Abigye wei frɛ no ma yɛ wae azɔzɔ no na wɔn deɛ wɔn se wɔn ntra ase na wɔn bɛgu yɛn ho anim ase a nkwadaa no wɔn aba na wɔn mfa ne hwee o. Na ɔwɔ yere anaa? Mampa kyerɛ ne yere. Na nea ɛdi akyi na afei ɔso ɔnwale. Ɔso wɔn pɛ na wanwale me. Ne deɛ nkwasi asɛm sɛ deɛ. Abigye wanya no. Na saa bere ɔnyɛ kansere deɛ. Ɛnɛ ɔnyɛ kansere. Pakyɛ daabi. Ɛno ano wɔyɛɛ yɛ. Eti wohu ne sɛ ani ne ani eyeball to eyeball ɛdi sɛ. Sɛ me ne hyia yɛ no. Pakyɛ sɛ wohu no no. Efi sɛ ti ne nneɛma no wabɛfa kɔ. Egu mi dɛm sɛ me no. Ɛne ɛfa yi. Ɛde nneɛma. Ne ntaareɛ ne ne mpaboa nyinaa egu mi dɛm. Ɛne fa na tɔn wɛ. Esi mi dɛm o ma. Ne dɛ yi. Wardrobe. Na sɛ ne nyame kora na ayɛ wadom wanya ne agyapadeɛ yigu bɔ ne dɔnkɔ mi. Wabɛdi mi abu mi kwasia. Wabu kwasi. Ah, sɛ wa nsusu na ayi nsu mu ɔden atɔpɛ mu nsu. Mmienu mmiɛnsa ɛnan. Wasoma wo awuraa wasoma wo. Sɛ mi sɛ deɛ sɔfo deɛ ɔka no korɛ ontwa mi nto. Wo obi a wokɔ ɔsɔfo hɔ akɔpɛ mmoa ɔse wopɛ wansuro watumi anya kokoduro ne ne kɔtwe mpena mo. Ɔka sɛ wɔn kronkron nti mi sɛ bi Nyankopɔn. Gyagyagya yi firi mu. Yɛ papa nom asɔfo yɛ bu mu yɛ srɛ mo monhwɛ mo nneɛma bi yie o na nneɛma se ɛnyɛ fɛ sɛ yɛde ba bɛkyerɛ TV so akwadaa sukɔ noma wei. Hwɛ nsɛm a wɔkeka. Ɔsɔfo Peter. N'asɔre wɔ fa he? Tano so hɔ a. Ɛhɔ a n'asɔre wɔ. Grow fine. Grow fine. Mepa kyɛw, doctor sɛ ɛgya Peter maa hɛ. Yɛn na maame. Pakyɛ ɔsɔfo Peter ni. Pakyɛ ɔn. Ababaawa bi a ɛde asɛm abɛda yɛ maame biribi tiri. Na ade pasɛm too n'anim. Wanka hwee, wate aseɛ. Moretwe mpena, woansuro sɛ woyɛ Nyame sɔfoɔ. Yɛatu wo afiri baabi a wote, woatu abɛtena ne dan mu, wankasa. Afei deɛ wo sɛ wokɔ Nkran aba oo, woasɛnde ne message sɛ wontumi nwaa no biom. Ɔse deɛ wo ne no ayɛ no nso woabu no kwasea, nti ɔgye wo 90 million. Asɛm yi som sɛn? Mpakyɛw meda mo ase. Christ asomdwoe nka mo nyinaa nso. Wo se deɛ? Ɛɛ, meda mo ase. Christ asomdwoe nso nka mo nyinaa. Yo, ɛnka wo nso. Meda mo ase man. Ɛɛ, nokorɛ, menim bi. Ɛɛ, mfie mmienu mu a mekɔ mmiɛnsa ne sa. Wonim no bɛyɛ mfie mmienu kɔ mmiɛnsa ne sa? Mepakyɛw ae. Okay. Na ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ ɔka no, yɛdi nkɔmmɔ saa. yɛ nhyehyɛe bi saa. Na mmerɛ kɔ n'anim no, ɛne me ne n'asetena no mmoa. Nti no, mampɛ sɛ mɛdi biribi a bɛsie no ama ayɛ ɛno nti no, maame ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ na sɛbi ɛwɔ mu sɛ nka nyɛ saa deɛ nyinaa yɛpɛ no bi. Nanso yɛanya aba no sɛ nti no, n'agya betumi ne no asetena a, obetumi atoa so ama no ayɛ yie. Sɛ mehwɛ mu ne nneɛma a meyɛ nyinaa a, ɛmmoa m'adwuma a meyɛ ne me ne n'asetena. Ɛsɛ no te sɛ bi wɔ hɔ nom no. Enti ɛneɛ saa no ɔno nso sɛ wabu ne kwasea na wo ne no adedadeda bebree no ɔso ɔgye wo 90 million nti wobɛyɛ no dɛn? Ɔno deɛ ɛɛ kasa ma no. Ɛyɛ kasa no na saa sika no ankasa no yɛ nyansa koraa no wɔn sɛ bi sika. Wonya nya saa sika no bi. Nifa sɛ dɛ. Eti sɛ wɔso nneɛma nso gu ne dɛm, wo mpaboa no nneɛma da bɛn na aba abɛyɛ saa? Me ne me yɔnko bi reyɛ adwuma wɔ Nkran. Okuta nhyiamu bi a yɛreyɛ nti no, mewie a, nea mepɛ meyɛ no ara. Anaa wɔntɔn nneɛma no na wɔmfa nte no ka? Mepa kyɛw, dabi. Ɛnneɛ pɛ biribi ma no na etuo nkɔtwere baabi a ɛtwerɛ. Ah, deɛ ne nyinaa no yɛhwɛ Awurade anim. Ah, ɛwɔ kwan bɛɛ so. Bra, papa, asɛm no ɛnyɛ agrodie o. Hello. Me se, wɔwohwɛ Awurade anim wɔ kwan bɛn so? Nnipa n'ani abere. Wo nneɛma wɔ ne dan mu, wɔntɔn a wosi daabi. Fa ne sika ma ne nso a so wɔntwɛn kakra. Da bɛn na ade bɛma no? Ɛɛ, no, no, asɛm no a yɛreka no nyinaa no, ɛyɛ akɔyɛ honhom mu asɛm. Nneɛma bi wɔ hɔ a mentumi nna no adi bebree wɔ afidie so. Ah, na honhom mu asɛm deɛ ade abaayewa no ɔyɛ bayifo anaa? Ɛna, oh, mentumi nka biribi seesei ara mfa ngu n'anim ase a, ɛyɛ honhom mu adeɛ. Sɛ wɔn problem no deɛ ɛnyɛ aba sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛsɔ ɔba mu biribiara de hia na saa sika no wɔbɛdi no deɛ nyame anim ni na mehyɛ nyame adwuma ase koraa. Enti sɛ yɛnhwɛ w'anim kɔpem da bɛn? Ah, afahyɛ no a yɛhyɛ no yɛ bosom na ɔtwe mmienu. Wo se mo yɛ afahyɛ? Yɛn wɔ Nkrame, boa madamfo bi ama yɛayɛ yɛhyɛ. Enti na ɔtwe mmienu akyi no wobɛba? Enti wo nneɛma no wɔnyiyi ngu baabi ma wo anaa na wobɛba abɛfa? Dɛ me me sɛsi ankasa no ɛnyɛ wo frɛ me a woyɛ sɛ afidie so koraa no anka mempɛ sɛ mɛkasa nanso no na ɔwɔ sɛ meka biribi kakra. Yɛyɛ nhyiamu a me nsa kuta adwuma mu a meyɛ nti mesrɛ wo. Na mepaakyɛw o, wo no wowɔ yere anaa na wonwaree? Mepaakyɛw menwaree. Yoo, ɛneɛ yɛbɛhwɛ w'anim wae. Mepaakyɛw meda ase ma. Asɛm a mekae case bi a ɛyɛɛyɛ a abaayewa bi ɔnyem ɔbaeɛ a ɔse ne kunu a ɔnyɛ a gɛɛ ne mpene ɔpam ne sɛ frɛ na ne kunu no ɔse adeɛ nti na abɛfa no to ɔse asɛ me me yere no no. Ɔbaa ɔbaa mene ne te deɛ sɛ neɛ ɔno nso yɛ a ɔsɔ me bɛn me mu. Wei bi ne saa nkwasi asɛm yi o. Maame sɛ wabrɛ mu ɛ. Maame da ase na wei.